Accra High Court ene wamo edisono ato Charles Kojofosu ya wanya ne baby kura dodo na nim no Daddy Lumba no na ne maame abusuamufo ene de asem no ekoda ne ekoto a ene court nso age atumunti eyie no entume maso sede ankampanifo ene abusua bi ahyehye sankechina ebeba so no Court eni ahyese injunction a Lumba enuanom edeba sek wonfanto na yiyo no eso sene beya abusuafo ene ofoforo bi eka wonom ntumi enye yi no wonom age atomo ene injunction ya Accra High Court de amayi esi ho kwan se de ebo no kwadu kofi owuso no na abusuapanyi woni ho kwan bia se wode ne nsa ebeka Lumba emu na kampose wahyese woye eye yamenyadoma wo kyena sene a ahomboa ahyase ekoso no enye no kwa court no asan abra transitions funeral home se wonum hu kwan bia se Lumba emu wonum beyi adiama abusuapanyi anase nipa foforo bia se wonum eye na ye we na court no atemumu wo kire se enkrata beto wonum enim no bibia da di pefe se abusuapanyi eyi Lumba enuanom esinchen a wonum ankasa fa yi abonebo a gina ya wodo wo sinyina enyade se wonum eka ho ebie we na otemu afa wotena edwam kire se wonimpa se eni eka na ebeba wohwesene ahobo ahyase na nenso se beye na pepepe yo ebetimi edi hene na afanu nyina anso ebobeto wonum ye wonti nani ginai wesi ewomu se court no editu dase ewusapanyi ewotumi biase wono no bedi eyiyi animu nenso eno emfa ho saa no etese woni abusuafo a enuanom eka ho etena se na wonyina to adwene edefa ekwan a ayiyi wonum betumi de ahyehye so ama obi biara koma ato ne yem na afenso aboa ama Lumba wonum etumi akata nechi kama ewo court no atemumu wasan ema abusuapanyi ena wotwe miensa se woni abusuafo enuanom eka ho enkonkotena se na wonum nyina entoatoa adwen emfampe eda wonum nyina bobeto won yem no mfankata Lumba echikrakra court no esan ehyese sika ahodoa wonum enya ewo account mo pese wodi ye nyina wonum ente emfa emfiri Daddy Lumba Memorial Foundation no emu se ne beya obi biara ebete ne ho ase.